ye be di kan dia aseda ma urade Yes. enen so dia chayen Nokasem. nkwa ho me we mu Sa. bra otimi boy si de na yadom Pa. bra won so atimi abie waso tie de na yadom Adom. enti ene urade de odi ate akoma ponso se yemfa mra no o se hwan na di kan ma biri nyankopon biribi a wan hyɛ na mu hwan na di kan ye biribi a me nyankopon a wan hyɛ wa na mu sa asem wo ya asem bi mu odu papa no anwa on ti ase Yes. ye besane apɔ ya cho se osoro ye urade dia Nokasem. asase ye urade dia Yes. emu niema nyina ye urade dia asase sunso ne yete obi anso bobra se opese oyeye tie nie pa o no nyankopɔn no agi so obie wadwenum wakoma wadwenum wahoɔden obi bia okra nyina kogira no so no wo se wadwen wɔ no so a ɛno ansa ne nyame bɛhwɛ wo no sɛdeɛ wo nam asase so no ahwɛ so bie kwan de ɛde amane ba tie nie enti yɛntwa Mark 12:28 ɔbɛka sɛm ketewa bi wɔ Mark 12:28 Mebacho Mark chapter 12. Mebacho verse 28. Was odo ene mransama edikan. koi Was na atwerefo no mu baako a ote se oregi akyinye. ɔsɛ atwerɛfo no baako te sɛ krɔfo bi ne Yesu gye akyinye Na ohunu se wabuo no yie no eba bebisa ne ɔhu se. sɛ Yesu ma correct answer good answer no odi kan kɔbisa Yesu sɛ Mransama edini nyina kan ene de ewa hen. mmerɛnsɛm adi no nyinaa ka ne deɛ wɔn Na Yesu bua ne se. ɛne Yesu ka kyerɛ no sɛ Die edi mransam no nyina kan ne yɛdi Israel tie. mmerɛnsɛm nyinaa ka no sɛ Israelfo mu ntie Awurade ye Nyankopɔn ye Awurade kro. Awurade yɛ Nyankopɔn yɛ Awurade baako Na do Awurade Nyankopɔn firi wakoma nyina mu. number 1 dɔ Awurade Nyankopɔn firi w'akoma nyinaa mu Ane wo kra nyina mu. wo kra nyinaa mu Ane wo adwene nyina mu. w'adwen nyinaa mu Ane wo hoɔden nyina mu. w'ahoɔden nyinaa mu wɔn sɛ asɛm na ɔka no mu odu Pa. because before so bɛka sɛ I love God me do nyame no gye sɛ ɔde w'adwene Yes. wo kra Yeah. w'ahoɔden Yeah. w'akoma Yes. nyinaa ma no Yeah. na sɛ anammɔn bi a wobɛtu no w'adwen wɔ no so Nokasem. wotene wo nsa w'adwen wɔ no so Yes. sɛ ɔpa kyerɛ sɛ sɛ wote nka wɔ mu sɛ wowɔ nyame Yes. ɛba no sɛ Nyankopɔn so ɔsoro ne nneɛma nyinaa yɛ ne dea na sɛ wodɔ no wɔ w'akoma no w'adwene ne wo kra ne w'ahoɔden nyinaa mu a ɛno deɛ na wowɔ dɔ ma no Pa. woanya tema ma no Yeah. sɛdeɛ wodɔ obi a woyi wo yam boa no no tie ne yie paa Yeah. ɛnti ɛhwɛ Psalm 24 verse 1 ɔbɛka sɛ mu atie Mebacho Psalm 24 verse 1. Was asase ne na ade dodo nyina ye Awurade dia. ɛne asase a yɛte so yi ɛne mu ade dodoɔ nyinaa nso ɛyɛ Awurade dea Ewiase ene wona watimu no ewo no. ewiase ɛne ɛyɛ yɛte asase nso a yɛte wiase mu ha no yɛn nyinaa wɔ Nyankopɔn Ono na ohye ase epo so. ɔno ɔhyɛ asase ase ɔhyɛ wiase ase no ɔsɛ ɔhyɛ ase wɔ po so Na ode tintim ɛna asukase ɔde so. atintim asukase so nti asase si nsuo so Nokasem. Onyankopɔn ne ho yɛ Ne hu hu ye hu papa. enti na yɛ so before sɛ nyame bɛhyira no nyɛ hunu akwa o Dabi. kyɛ ne yie ɛne nhyira no so ɔhyira wa no ɔhyira wa ɔsɔne wo sika so Yes. ɛma wotumi sɛ ade pa na ɔde ama wo a asomdwie bata ho Yeah. enti Onyankopɔn no na ɔsɛ ɔsoro Yeah. asase so emu ade dodoɔ Yeah. ne nyinaa so yɛ Awurade Nyankopɔn dea Ewiase no no timu wo no. ewiase ne wɔn a timu nyinaa ɛwɔ no Yes. enti dɔ ɔno pa na ɔde nipa yɛ Nokasem. tie nie enti mekyerɛ wo adeɛ ketewa bɔ Job 41:11 Mebacho Job 41 verse 11. Was na hwan na wadi kan ama me biribie. tie o afei na ɔtoro challenge na ama wo sɛ na ɔno Nyankopɔn before sɛ ɔbɛyɛ adeɛ ama no ɔno test wansa Nokasem. enti ɔsɛ hwan na wadi kan ama me Nyankopɔn biribi a Menhyɛ no anamu. a menhyɛ nanam Deɛ wɔ ɔsoro ase nyinaa. ɔsɛ nneɛma ɛwɔ ɔsoro ase a na ɛyɛ ne deɛ ne nyinaa nso no Me na ɛwɔ me. ɔno na ɛwɔ no Yes. enti maame papa brother sister tie ne yie paa o wɔsɛ hwan na adi kan ma me Nyankopɔn biribi a menhyɛ nanam Yeah. ebi sɛ ɔsoro a nneɛma a ɛwɔ asoro ase a nyinaa no ɛyɛ Nyankopɔn dea Nokwasɛm. enti yɛfrɛ no ɔkyɛ so nyame ɔno na ɔkyekyɛ enti na woanto bo ase amma nyame anhyira no apere ho a wobɛti wokɔgye sikaduro wobɛti Yes. wokɔto takya wobɛti Beti. wokɔfa kwati kwan bi so sɛ wopɛ sika ntam wobɛti Beti. enti fa ne kwan so Yes. fa wo kra Yeah. w'ahoɔden w'adwene nyinaa fa ma no Yes. na ɔnya te nkasa wodɔ no Pa. ɛwɔ sɛ ɔsoro ase nneɛma nyinaa yɛ ne dea ɔno na ɔkyekyɛ enti wode hwɛ Proverbs 3:9 fa hyɛ wo Proverbs 3:9 Mebacho Proverbs chapter 3 verses number 9. Proverbs 3 verse 9. Was for wahunya de hye Awurade animonyam. enti sɛ wowɔ ahonyade a wɔse fa bi hyɛ Awurade animonyam
Ane onobaye mu adikan nyina. Enti wohwe mu a anka wade obenya edikan. O Nyankopɔn nim nyansa. O testi nipa. O twesa wo dɔ no. Wa ho ɔden wadwene wo kra nyina mu a. Wa enti ase wade edikan no. Wade edikan. Fa hye wade nim nyam. Enti ne etua abupendu tight. Some bi preach condemn tight. No mo ya mesere say. The dem kra nyame be so nipa he. Enti ase wo mfa so a wo benya no. Chemu du na fa nkron. Afa ba akodi kanko. Fa de edikan fa koma no. Enti wase me nkyere wo say. Fa ohunyadeɛ hyɛ wade nim nyam. Fa ohunyadeɛ hyɛ wade nim nyam. Ane onobaye mu adikan nyina. Onobaye mu adikan nyina. Ana adedodo ɛbɛyɛ wasan ama. Wo yesa adedodo bɛyɛ wo fie hɔ ma. Wasan no, asan ne gyina ma apata. Anase baby a odi aduane go no wahu aduane mpa hoda ebe asan mama na wonsa chiamna mu ensa foforo bebuso na wonsa chiamna mu ensa foforo tesa wotre wonsa tambia woni ma dane no kasam esa ne pa eba wo chira wonsa no ade so na ne ma eba wasna me ba enti me ba empo ebade nkyekere ye de ma mampo na mananim ka emforo ye ka wanim kra mamforo na de ebade do no ana waka nanim ebade do no na asem ba o nkyanya etimi ka wanim sadi agya ne ba odo no sadi agya ne ba odo no yes eti ye do ntini ye bi asem no so ayede achira wo no wa enti ma wo hre wakoma ugidie wa hoode wo kra enyina nhyamrade na brade hu sa odo no na so ne asase so ne manyira brade dia dika ye biribi manyame sa ne Nyankopɔn be hyira wo enyi wadwemfiri Nyankopɔn ma so da ma obi na da preko anim move forward go forward no Nyankopɔn be hyira wo na obenya onyame nsɛm nhyira aboro so ye ntwa de 1 Kings 17:1 asɛm si ye comparison me ba cho 1 Kings 17:1 was Eli ehye ohaw honkom Eli odifo Eli okɔhye ohaw honkom ohaw ya mane sade ohaw beba nkrofo bi so honkom no kɔhye esanse Eli ye nyame banti okɔhye ohaw honkom no momyentwe de si was na Tisbini Elia a ofi Gilead atubrafo mu no was Tisbini Elia ofri Gilead atubrafo tie se Eli oyodifo na ose papa itie was na Tisbini Elia a ofi Gilead atubrafo mu no koi oka kire Ahab se oyene Ahab se ehwemu a Onyankopɔn asɛm a desuma Eli no Eli ka asɛm kire sam krofo yi a no mo suma to akire muntie eti Eli ehwe na de kronu ye no na ahomete na mpacho tie de bai was na oka kire Ahab se ana Eli aka kire Ahab se Awurade Israel Nyankopɔn a megyina nanim atie asie yi sa Onyankopɔn na megyina nanim no na Ahab tie Nyankopɔn na megyina nanim a mesom no wose menka nkire wo sa asɛm a mepɛ wotini obosuo ana osuo arento emfie yi mu gi enamanum asɛm so krom ha de amoye nti no me ma command makasa kire me Nyankopɔn atoto surum na ɔpɛ besi enso ntɔ krom ha no saa gi enama asɛm so agi sɛ me amesan kasa kire me Nyankopɔn ansa ne nso na sa atɔ na Awurade asɛm eba ne nkyɛn sɛ etieli kasa ya no o kasa no brother mandie sister sɛ wo nyame nipa ya nyegye no onyame nipa nyame afra ne pa no nanum asɛm ye nhyira nyame nipa nyame ahyira no pa de nyame pa no de nyame nipa ye no kasɛm editientia ba sa no Awurade asɛm eba ne nkyɛn sɛ Eli kasɛm kyerɛ Ahab wie no ɛna Awurade asɛm ba Eli nkyɛn sɛ firi ha ɛkɔ Eli asɛm na waka no masom enti firi ha saa asɛm na waka sɛ nsuo ntɔ no ɔhaw na ɛba na ebi bɛka nanso yɛ me ba na me ba de amane ato no a menim sɛ de me protect no sɛ de me defend no menim sɛ de me gye me ba menim sɛ de me koma me ba enti saa na tie de wakasa masom na mo krom a wotena ho nso asɛm ni bɛtɔ panisia amane na ɛbɛba no ɛkɔm na ɛbɛba no wonya duane ni wo nso bɛka wo bi enti firi ha nakɔ ne da ne ho ɛkɔ apuoyɛ da ne ho kɔ apuoyɛ Nako hunta asuo Kirit a ɛwɔ Jordan anim no ho. Nako hinta asuo Kirit na ɛwɔ Jordan anim no ko hinta ho kɔtɛ ho. Na ɔbɛnom asuo no mu nsuo. Na subonti na da ho no asuo Kirit no. Asubonti no nsuo wom. Ɔpɛ na ebesi wa no nsuo no na ɛyɛ nsuo kɛkɛse kakra. Ɛbɛma wanya nsuo anom. Ti kɔkɔtɛ subonti no na nanom nsuo no bi. Na ma hyɛ anene sɛ wɔnhwɛ wo ɛwɔ hɔ. Aba masasa boa adene ɛyɛ fa no kwakwa da bi akonkran.
machine se aboa na ne ho black na ne kom fita na ye fra no kwakwa da bi no machine se omra mehwew na sa aboa yi ugiri sa aboa pa na se so abofo abofo o God is wonderful onyame ba ensuro mu akomantu abraba a wo no nyagidie priku anim kuku anim enya nyame adwuma ye da Eli nyame akira no oswo nkotra nsuo kiri ate ho na osoma aboa kwakwa da bi amana behwe no no osimu ekoye osade Ewade asam no ete command ne bae no Eli wanyinya chinya kra ena osimu na antekoe se de Ewade asam te pepepe no ko akotena asuo kirit wo Jordan anim no ho ena kotra asuo kirit na wo Jordan anim no kotra ho na anene ebre no pano ene nam anopa agya wajo do nyame kan no waye no na aboa kwakwa da bi no what did he pano obre Eli pano ene nam anopa pano ne nam anopa ne pano ene nam anwumre pano ne nam anwumre tie asem ye o ejina ese kwakwa da bi ni ba broro no tuana no ena enam no so hye no bawrem ehye ne nanum bawrenum ade otu pa no dia bre Eli esubonte no note to anya duane ne nam adi wo abo nso no bi aguso anwumre no asande aba no abo no wanum nso no bi aguso tie na eba se enabi akire no Eli tenso no kwakwa da bi ahwe Eli sa God is wonderful ensuro mania bi abehu ensuro mania bi abeba ensuro ha bi abesi ensuro komo bi abeba onyam ni sa do drive ne ba nokasem wo de mo akoma ne wadwene wo ahoɔden okra enyina Awurade so dano mani hu se wanya tema wo mu sa wo do Awurade what is now man adwuma nkada koi was na eba sa na bi akire no eba sa na bi akire no asuo no awe asubonte no opani si yenti asase no awo ama ensuo no ababewe na ye hwem kra nke beka se jameli na numa subonte no ensuo ni nyina asa ebise osu anto asase no so ebise ensuo anto asase no so na mo Eli enu asam zi nyame atoto surum ensuo anto asase no so verse 8 no was Elia was Sarefat oba kunafo bi nkyan na Eli ko Sarefat krobi toaso friend Sarefat no oba kunafo bi Awurade soma no ne nkyan kwai na Awurade asam eba ne nkyan se eti Eli ebra subonti no nso wi Eli ti wono afa na Eli amane ne ba esbesam emu be yede no Yakobon ba mesi ekom nku da bida Yakobon ba onim sa do hwe ne ba onim sa do drive ne ba unayem usori mu odi frem fibam nyame nim sa do be control wo eti ya somra ma no ya sutie ma no fa ukra wadwen wa ho odi nyina fa nyina Awurade so ude tientia besa no wo se Awurade asam eba ne nkyɛn sɛ Awurade asam ba ne nkyɛn sɛ sɔre kɔ Sarefat Sidon fo de no sɔre kɔ Sarefat Sidon fo de no na kɔtena hɔ na kɔtena krom hɔ na hwɛ ma hyɛ ɔbaa kunafo bi wɔ hɔ sɛ ɔnhwɛ wo ma hyɛ ɔbaa kunafo bi wɔ hɔ sɛ ɔnyɛ dɛ wɔnhwɛ wo amanfo asɛm mu odu papa esikafo bebre wo wiase o nipa kase wo wiase wo mo nsɛm wo bi wo wiase nyame se no me meli nkɔ ba bia etimi mana kɔ ba kunafo bo kɔ Sarefat krom mu hɔ na ma hyɛ ɔbaa kunafo bi wɔ sɛ kunafo no ɔnyɛ dɛ wɔnhwɛ wo obi ani kura bu agya no ena Eli kɔsoa no o na mo miɛhwɛ wɔse no sɔre kɔ Sarefat ana Eli sɔre sɛ ɔkɔ Sarefat na osim sɛ ɔkɔ nam kwam ɔkɔ Sarefat na odu kuro no apono ano no odu kuro no abobo ano no na hwɛ ɔbaa kunafo bi wɔ hɔ arepa mmabaa kurotia hɔ da ɛyɛ den kra na Eli ekopie maame so nwanwa jama nyame wɔnayo ontonko ɔnkata nani maame mesi nyame hwawo etu akasa bibi beba so ne nyamaya to bu asehwe no do nim de ode ne ba bi aye enti Eli kodu krotia ho no oba kunafo no wo ho epa emaba ni girawo ma eja ayeso eja ayeso ansa na wakoye no fire bonfire na wo de aduane asisu no bi ene efra no maba twika sapa nti okọ maame ni gina okunafo no epe eja a obubu jan koi na ofra no se Eli na wa na kire ne se maami ya eyade no hu se maami kurafo ne nyame asoma no gina ho Eli tia mu bon kire maami ne se mesraw maami me pa acha wo ko se enso kakra egu bebibu ebre me na me nom maami me pa acha su ko mo de me ko pe enso kakra gu ko pom bre me na me nom no ode kwa kosa no Eli hwa maami ne ko maami no so ate ase nti wo kwa kwese nso no ofi abre no ana obon no se Eli hwa
Ekwam so de no. Se ekwam du bebrebe nso na no nsu a, wona ma na ya no oyam no fu no ya tankom nsu no bagigim. Eli twa na no de, no santiam sa madam. Mesrawo, me pa cha wo kwa. Papa no afroma ekura wo nsam ebere me. Aya papa no a me dia be ma afroma, fa kura wo nsam na fa ebere mo ate. Ano se Ewurade Onyankopon atiase yi. Ana ma me tikasa Eli se, so Ewurade Nyankopon atiase. Atonde biela anim nsam. Atonde bia anim nsam. Je asikiresam nsama ewo kuruwa mu. Aji asikiresam nsama ewo cup mu. Ene enwo kakra ewo pale mu. Ene enwo kakra ewo pentua bi mu. Na hwe merepe maboa mienu bi makoto. Ena na migira krote o mepe mabaa mienu bi na makoto ofam bi. Na me ne me ba adi. Na me ne me ma na adi. Ni yewu. Yedi wi asante ni yedi wi ade enimu ane se yedi wi ane awu. Ana Eli aka kire ne se, ma me papa bra wutie me pa chetie. Ana Eli ka kire okunafo ne se, ensuro. Mami ensuro, brother, sister, my dear sister. Sa farbo ya yesi ya boy. Hey. Oh. Aye be TV station. Aye pese ye nyamoy. Ensuro. Nyankopɔ si enko wiase ma nyina nkoka sempa nkyira bɔde o. Yes. Ye wiase kɔ ne wiase ye ho o. Amrobes asɔre o. Gayfo asɔre o. Lesbians asɔre o. Secret society asɔre o. Bɔne akɛse o. Ɛkɔ so ahyɛwofo, adwamamɔfo, awudifo. Ɛkɔ wiase o. Boa me na yetimi nka na se yetimi yi nipa 20 bi firi mu mpa. Me se nhyira bi ewɔ mu no. Awurade nya wo nsa bɛka bi. Amen. Tie. Was na Eli aka kire ne se, Eli ka kire maame ne se, ensuro maame. Koyo se de waka no. Koyo se de maka no. Wo de koyo se de maka kire wo no. Na kofa bi ye ofam ketua bi enso bra me kanen. Dikan fa bi ye ofam ketua bi bra me first. Ye was one na dikan me Nyankopɔn biri bi a won kire maame tie. Was dikan ye ofam ketua bi bra me kane. Na fa firi bra me. Na enu akire no ye wo ne oba ade. Na mimi didi wie na me nyenso kakra bogu so a, nso na ba mengu so a. Akire wakwaya wo no ma ne de. Na sa Ewurade Israel Nyankopɔn asie nie. Mami papa bra, bomodi ye nyame de o. Ansa no wa ye de o. Ye nyame de o. Ansa no wa ye de o. Ba mo ahoɔden, ba ma utumi, ba ma bambo, ba ma unhyira, ba ma nyinkyira, ba ma udankwa. What eti yire ho? Kwai. Was na sa Ewurade Israel Nyankopɔn asie nie. Sa Ewurade Israel Nyankopɔn asie nie. Asikyire sam kuruwa no so every hwane. Mami, so timi ye bi bra mi odifo Eli first. Na se mi di. Me catch up what to say. Sir, sister, some now can. Any angono. A soon shine. Nango Polly no so arrente. And when I open to a so soon to that. I go see a da, a radimama or so atas as I go see the radiman swatas as so. No coco, you said the Elia catcher no. Mammy Papa Bretty, and no crafono. Okay, said you did really catch it. No, Odi. And Odi candy. Or not any oban any fee in a nappy. Eti, but your country near. Was no coyo said the Elia catcher no. Okay, said the Elia catcher no. No, Odi. Or not any oban any fee and nappy. Country near. Was no coyo said the Elia catcher no. Okay, said the Elia catcher no papa. No, Odi. Or not any oban any fee and nappy. The patcher horn who drew a can't to us. Boom. Was it not? Was it na cocoyo said the was no cocoyo said the Elia catcher no. Odi. Or no oban any fee and nappy. Me patcho se maame ne kofa asade ne bre no. Eli anko. Odifia enapi oka ho. Okafia onapi. Na asikyesam kruwa no so enhwan. What? Asikyesam kruwa no eso anya de. Enhwan. Eso anhwan. Na ngopale no so ante. Enwu na wapentuan mu na eso anya de. Ante. Sade Awurade asema onam Elias ekan no te no. Sade Awurade asema onam Elias kan ne te pepepe. Na nsɛm yi akire no. Maame papa tie wa mu se do nyame asem achinya bi animo wa nyo we obi be prim na akoma se brother eyel ade si life nesa se unyira obi no ya tworo ama yanse enka nkyerɛw fa sa kwan we so na test nyame hwɛ se nyame o ho na woni ho a o nyame asem ya no korɛ na tie de bai was na asisam kruwa no so ahwan asisam kruwa no so ahwan na ngopale no so ante sɛ de Awurade asem a onam Elias kan no tie no sɛ de Awurade asem a onam Elias kan no tie pepepe na nsɛm yi akire no oba efiwa no babarima eyare oba ne fiewura ne babarima be yɛ oyare na ne yade ni mu ɛyɛ adimpi sɛ be ne litifie o yare mu yɛ adim bebre ekosi sɛ ahome biara anka ne mu ekosi sɛ ahome biara anka maame ne fiewura ba ne mu na oba no ɛka kye Elias sɛ ɛna oba no ka kye Elias sɛ wo Nyankopɔn nipa oba kunafo no ɛna ka kye Elias sɛ wo Nyankopɔn nipa ɛdeɛn na me mayɛ wo ɛdeɛn na mayɛ wo
Oba me nkyɛn sɛ ore mema wakae me bɔne. Wow, enti na kyerɛ sɛ Onyankopɔn nipa nam hɔ a baabi a ɔbɛfa bi Nyame hwɛ no. Yeah. Ɛna so okunafo no kyerɛ sɛ Elia bɛfie hɔ. Yeah. Etu wayɛ saa ma Nyame de n'ani aba efie hɔ sɛ. Yeah. Ɔbɛhwɛ deɛ maame no yɛ dɛ ɛyɛ. Yeah. Tie. Oba me nkyɛn sɛ ore mema wakae me bɔne. Oba me nkyɛn sɛ woba no Nyame akae me bɔne. Na wakum me ba. Na Nyame abɛkum me ba. Na ɔka kyerɛ no sɛ. Na ɔka kyerɛ no sɛ. Fa wo ba no ɛbrɛ me. Fa ba no bra. Na ɔgye no efi ne kukum ɛde no ɛkɔ abansoro pia. Ɛna ɔgye no firi ne kukum. Ɛde ne kɔ abansoro pia bi so. A wɔte mu no mu. A ɔmode ma Elia na ɔte mu no. Na ɔde no kɔtoo ne mpa so. Ɛna ɔde akwadaa nto ne mpa so. Na ɔteɛ mu frɛ Awurade sɛ. Ɛna Eli teɛ mu frɛ Awurade sɛ. Awurade me Nyankopɔn. Ɔbaa kunafo yi nso a mabɛsoa ne nkyɛn. Ɔbaa kunafo yi a mabɛsoa ne nkyɛn. Wodi musuo areba no so sɛ ɔrebɛkum ne bɛyi. Wodi musuo ɔba no so ɔbɛkum ne bɛyi. Na ɔtene ne mu abutu abɔfra no so mprɛnsa. Ɛna Eli tene ne mu butu akwadaa no so mprɛnsa. Na ɔteɛ mu frɛ Awurade sɛ. Ɔteɛ mu frɛ Awurade sɛ. Awurade me Nyankopɔn. Ma abɔfra yi kra ɛnsa ne mmra ne mu. Ma abɔfra kra nsa mmra ne mu. Na Awurade ati Elia ne. Ɛna Awurade ti Elia ne. Na abɔfra no kra ɛsa ne ɛba ne mu. Abɔfra kra nsa ba ne mu. Na wonya nkwa. Wonya nkwa. Hallelujah. Amen. God is wonderful. Yeah. Umpe Nyame asem. Nyame se. Wan na di ka ma ne biribi. Ɔnhyɛ w'anam. Hyɛ n'anam. Yeah. Ɔn de ankadi nyina se Elia nkofie wɔ kora anka obi nim de besi akyire. Yeah. Onyankopɔn wɔtwa ne sato. Yes. Etu adɔfo a wotem enti Proverbs 24:27 bɛka sem. Mebacho Proverbs chapter 24. Mebacho verse 27 no. Wasi siesie wadwuma ɛwɔ baabi. Mepa kyɛw, ɛbra wote asase so yi. Siesie wadwuma wɔ baabi nya ha o. Siesie wadwuma wɔ baabi o. Na tutu biribiara wɔ asase so. Na tutu biribiara tutu wa biribiara so asase so. Ɛnu akyire no wakyekyere wo fie. Ɛnu akyire no wakyekyere wo fie. Yeah. Sese wadwuma wɔ baabi. Sese wadwuma wɔ baabi. Baabi wɔ baabi o. Baabi wɔ baabi a yɛ kuro. Eti Awurade sɛ menka jɔ sese wadwuma wɔ baabi. Na tutu biribiara wɔ asase so. Biribiara wɔ asase so. Na ɛnu akyire no wakyekyere wo fie. Enye Nyame mfiri abrabom. Dabi. Ma Nyame adwuma entumpɔn. Yes. Hyɛ Nyame adumonyam. Yes. Nyame so bɛhyɛ wɔ adumonyam. Amen. Matthew 6:33 nti na ɔka asɛm wɔ ha no. Matthew 6:33. Wɔse na mohwehwɛ Nyankopɔn ahenni ɛne ne trenee kane. Ahenni ɛne ne trenee kane. Na ɔde yɛnum nyinaa bɛka mo ho. Ewiase nneɛma nyinaa na ɛwɔ soro ase ha na yɛ ne dia no. Ɔno ade bi bɛyɛ dɛ. Ɛbɛka ho. Enti mo nwenwen ɔkyena ho. Enti ma nwenwen ɔkyena ho. Na ɔkyena no ɛbɛdwendwene ho. Ɔkyena no ɛbɛdwene ho. Yes. Ɔkyena na mesi ɛnɛ o. Onyame hu ɔkyena. Enti ɔkyena na ɛbɛdwene ho. Awurade bɛma de obedi. Amen. Ɔbɛda. Bɛsi da. Bɛtɔka. Bɛyɛ ye. Nyame bɛhyira wo. Bɛnya dankwa. Bɛnya hoɔden. Bɛnya nyinkyerɛ. Enti mo wadwumrɛ Awurade so. Asɛm wɔ mi mpɛ sɛ mɛkyɛre o. Asɛm wɔ ne wo nante. Ɛma ho ban. And protect you. And shout it. Yes, him. Amen. Amen. God bless you. God bless you.